extreme heat. So what the back yankasa no ma or say oyawa a chance so anase oyawa ano den pa. Abusia for no kwasam ne se kote mu nyinara ye ne wusua ye ne Yesu e wo chamfre no mo. Ye adusua emako enan. Ene na wotwi mu ye pese ye no wo hwe adusua etoso enum no mo. Se wodi wani adi yen adusua na chia bo se enye ohaw bi a yekomu no ena eye obonsam ene de mayen. Ohaw no bi anasa mani no bi onyame na ma ho kwan ya befa so ebe benyen na timi atel ye ho na timi aye yen sesese ne onyankopon bo ye ansa na bone eba be eseye no na hotwi mu be kasa na nkopon ni trimu odin se wodi nipa efa tibia bebre mu sa na ene etwen sadusia ya ye ba be yobun se nyankopon odi ye be fatibia mu anase obetimi di ya fatibia bi krompo a wonfa wani krompo emu se nyame be sa nanso ni nyina no na wieye no ebe ye nkunimdie ni nyina ye okwan onyankopon fa so na wadimi ade abenyen na yatimi ade ayese sene opese ye na daachi yatimi anya osoro enkwaje no enti so hwe adusua no atifi asam na ose extreme heat anase oyawa anoden ye twa ho abasesia. Samanya me oba be ye ewiase nyina ajaw enti enye adeso aketwa enti se ya kwasa ya onumu a ogie emma but and I'm saying Abraham ni nyame kra wa afre ni nyame odi na chintin oye city e nyame o mfa ye mfati bia bi mu a ebe se ye no anasi yebe mamunyina akwaba na fe ye tsade enchasonko enam yen agi kwapa Yesu Kristo so ede ema munyinara yebe san adamu ase se de biarada mode mafidie edito London Ghana memenda akwanjefo Sabbath school ena fe trosemu empensemu ye ne mo aye adusua no ebebre ene ye pese ye hwe adusua etoso enum na yentimi hwe adusua yi mu abra ye na yemfa asida sonko emfa ma wo mo ye chidon ma yetimi disa adusua edi ebramo 3ABN TV Ghana omuye nyumakua adwumakua omufa sa yen adusua yi ehwete efa wiase afana nyina ombo dwumade yi dewuro ediko wiase afana nyina no kwasam so omuboa yen pa ombo ye chidom se uwo ba bia wutie na se wo mmoa bia obetimi dia aboa 3ABN TV Ghana no kwasam so omani be so pa ye de numbers bi ebegu yen afidie no anase foni no ani fasa number ne bi ofra obi ba jewso na wunna di nkombo kitwa bia betimi di abo atre bi ensanse sa adwumako yi eye ankronkro adwumako a enye sika no omope nanso ewo se omboa na wiase efa na nyina eti onyankopon asem ebia na wo de wuntimi nko Afghanistan ko kanyankopon asem wuntimi nko Tora Bora enko kanyankopon asem umua kakra de bebu atre bi no betimi aboa ma ansempa no akọ wiase efa na nyina yani beso na onyankopon so ani beso na obanya enhira esonko onyankopon emmoa yensa. You can contact us on 3ABN Ghana on WhatsApp number 0577-654896 or call us on 057-654896 or email us on info@3abnghana.org. 3ABN Ghana is a non-profit making channel. We appreciate your support to keep us functional. Please, you can send your support through a mobile money number 0577-654896 or EcoBank account
Three Angels Broadcasting Network Ghana 01608453096101. University of Ghana Main Branch. Visit our website at www.3abnghana.org. 3ABN Ghana. Experience the excitement. Ansa na yedi yeti benu yedusien muno ma yenkutie enwum freeland Ghana nwenda kwantrofo nwum tufo quiet from Golden Gate yekutie nwum no ba me ba be dag wega fo na dina fe wi yedusien no ahyehye so. Semi wo how ni abuchiremu na metomenya itobieni se esongri ya drome na maneri ya milimi sasa seni dani butumi potutu edi grope na mini se bejimejero ni Jesus semi wo how ni abuchiremu na metomenya itobieni se esongri ya drome na maneri ya mimi sasa seni dani utumi potutu ediko pena mini sebeje mitino ni Jesus amama dibi wo dibi amama dino disunu ampa amama dino reja amama Juma, Dino, Jesus. Amama dibi, wo dibi, amama Dino, Fisunu, ampa, amama Dino, Reja, amama Juma, Dino, Jesus. Sabi bo Dino ma kwata fogo fi Jesus Dino ma kugwa fona nti agawa Dino ma ni frafu unadi Dino ni Jesus Dino ma kwata fogo fi Jesus Dino ma kugwa fona nti agawa Dino ma ni frafu unadi Dino ni Jesus. Semi wo honi hawushemu na mitubenya itobieni se esumri ya drobe na mageri ya bibi sasa sebe dade mutumbi potutu ede krobe na bidi sebeje bidino di Jesus Semi wo honi hawushemu na mitubenya itobieni se esumri ya drobe na mageri ya bibi sasa sebe dade mutumbi potutu ede krobe na bidi sebeje bidino di Jesus Dibi wo dibi Dino frisoro Dino reja mama Juma Dino di Jesus
Yebeda Golden Gate for ase wo enwuma omode abre se yemfa enhye yadisua yi ase me wo abegwafo sonko wa hasia omoba beboa me na yede adisua sonko ede apremo me de mosomfo Bismarck mensa ene ye wo adom me wo elder Isaac osai afrie ete menchen e wo hase elder ye mo akwaba ye hu ache kakra so minimie se de na wo bia no na bibie koyie yes ye da se enen so wo de odo abodomo na waba ye da se pa wait na me ko manimu a elder the graft ye boa enso na eti ye nimu no mfimfin hope no elder ye mo akwaba Edams you who wa hasia ye ne dem se squad ne ye squad ne ye squad you who mu wa hasi a chi ye kakra se abusianfo mbeka na elder di akotene pa na am se elder tu kwan kakra na me adom nti elder asan aba elder ye mu akwaba great me da se oba ya so abefa obuta ahye na se ye nto adwuma no so great onyankopon inshallah me call manimu a kwadwo densi amankwa ono pani esa ye hye dwumade ya se ne ba ko pa no se wo pese wo hu na just wo kwa akiri archives no wo kwa akiri chi azara wo koko hu no san se ye hye dwumade ya se ye ne kwadwo densi ene hya se niema bibire nti ama kwadwo ntimi mba studio ye wo adom ende kwadwo densi e ka me ho wo ha se mani ajepa kwadwo densi ye mo akwaba great ye da se ene so obusafo ye beda munyina ase na babia wo no katewani ma mema edafie emo empire emaye yo odomfo na nyame yeda wase papa se obambo no hweso pa na nenso wama ho kwan se yemi bi wase mu ne ani emu atiefo enche addition a wodi amayen papa emu odin enim se ye kan ho nso a ebeboa yen ama etimi enya hotoso ama pa ewo mu ene nti bibi biara ye famu no yenkoso emfa ye ho ento so na wonya ye mu de biara da ene nti ye ne atiefuo nyina ye de ho hye wonsa se erade boa yen na yenkoso mfa ye ho ento so wa yakwan horo nyina mu na mpo bibi biara ye beto yen a ye feel se ebro ye so no yetimi aka se eye pimi ye kra na wasefo rade nkuto ne no benante ye de atiefuo nyina ye hye wonsa so watiefu obi wo hawo bia ene adisuan papa faso na gino efri ni hawo ene na manimu na ye nyina etimi atra wona ase na dachi bia upie wonu nyamu a etimi akase ya genkwa ya twen woni na odi akwakodida ensada yeda wasese watie yen odoba Yesu Kristo di nti amen great ye share extreme heat anase oyawa a chance so anase oyawa anoden pa ye oyawo ba we oyawa anoden pa na se we ni de kwasem se wadum level bia eden emu ayeden se ne yedusua ni nyina asi akono obutum se na challenges no wo hono mo kakra ye hu se onyankopon ohaw no bi wo ho a na yankasa ye mbone ayeye na edebrayen ebi wo ho nso a na onyankopon de ema yanyini maturity ebi wo ho nso a ode tew ye ho obi wo ho nso a bema na nimu nyama daadi ye hu sa chemfre ahodo a ebeba ye nso nyinara last week na hwe se hu odun sikadwonfo no anim se obi a wo ye sikadwonfo no ansa na gold ne be ye gold no odi hyejemua kwapem time a oboso na ayete se ahwehwe ohwe no hu se no hu nanim ansa na wakase gold na ye gold
sana nyankopon pese ye bone asɛ ye image na nyankopon aboyen wasɛ nti sɛ nyankopon pese timi restore ye back to original na this wa ye tisese ne ye gold no ansa na yetimi abeye tise. That was last week edition na ye very very powerful pa nti obi beka sɛ na se ne nyankopon beye tise gold de na tse no hyepa wo e wo se fa but na de ndo se ne e hye krompo sin gold no e na ye ba behwe na tse oha no e bi kura betimi a chen de ye di kan ai say na ne nyina so ye nyankopon na de de wo fam eno na busiafo ye pese sa na wotwi mu no ye hwe ye nka abosam no ye fa free Isaiah homa no echie ye aduenu miensa yimu edu no Isaiah 53 verse 10. Isaiah 53 verse 10. Woma yintia kenkan semode on say na eye awurade pese odwele no na obbo na yade se onya de ne kra to ho ye asudie afode a obehu asefo ne nabe ware na de eye awurade pe ebeye yie ewo ne nsem. Amen. Amen. Great. Madam I say ye show in sembisa wodro ebeba sa edition ban sembisa ye de bo edition itofa yi nyina ye mfa ya dwene ensi so se adenti na mufi se onyankopon edi onipa opese odono ana se ye anyankopon pese ye tenase ekotibia ebema ye ntenase mu se bohu ehu adusia na ye ba behwe okwan adentina mu fi se nyankopon edi nia ye pe opese ye tenase o ode ye be kotebia ebe ma ne ntiase na ye be te no ebe tena because niema ye fam no we krampo ye nyinni se ono na ode ye dey ode brɛ so sa asembisa we na ye de hye ye dwene mu na afi ye de asua ye de akɔ yen addition mo. First of all no adusiano ede mayen Abraham ne chamfre se Abraham wo chamfre ne mo yenhwe Abraham story no na fe yenhwe how extreme se ne how no ano odin sifa yenhwe adusian betimi asua afiri mu yenim Abraham story no se wo fa Genesis chapter 22 na wo kenkan a okwan a onyankopon ede Abraham fa so na ne ba o promise no se anamo no so na se bedore no onyankopon sa ka kire Abraham pofiri mu se fa oba no call Mountain Moriah na fa no kobo afode ede emam muma yemfa ye hu enhye Abraham shoes mu atenka no ebe yesen okwan ben so na ebe fa so adwene se eye nyankopon na de kasei susu ampara na eye nyankopon na ni Abraham yi kasei na niema wo ho a eni Abraham adwene be di akotene pa chese sade we de ebi mfiri nyame na no din no net say okay kakra metimi aka ho se menka bibi kakra emfa memory test na ye kan ho na fe emra mesio on se enipa ye bone na onyankopon pese oji won na ka onyankopon betimi afa kwan bi so aye den agien a emma ni doba Yesu Kristo emra mewu wo kan no a wo so odwura no chese o ma Yesu Kristo ekoti bia bi mu a se de nyina nim no Garden of Gethsemane was a justice betimi a nka makru en pa me ho na ka onyame betimi atwusu bibi but se de be ya dwumadi a wode ahye ne nsa no ebe sombo na fe ahye ne din kunkun anyam nyakopon ede ne kosa Abraham onyame ahye ne bo wase wasefo be dore se epo ano anwa Abraham anyini ne yire Sarah di be 90 years or no 100 awoyi mai ema ihu story ni nyina ama nyame adom Isaac apiem aba Isaac apiem aba senka edeka hallelujah so na onyame ekache Abraham say oba Isaac Abraham wo ma mienu onyankopon share that year specific say oba Isaac na wanka ne say Isaac krakeke was oba Isaac a wodono fa no kobo afore mame enuanom ensem we se bi wo hodmo a wote a ade no onyankopon se oye ne sa wo so num se me de se kan koto akore kunu a wo so umransem bi do se that shall not kill eniawu na yede na me kokoye sa de we but enuanom adesua ye nya free side adesua we mu ne se
Abraham no onyankopon ene nakasa bebre Abraham eti onyankopon ni Abraham ni onyankopon wa yonkofa pa chese muntite no yentimi nka ho asem Abraham trusted God and nti no o trust ne say bosha wo de amano no say onyame say onfa sa boshe no enkonkoba for ema no a me madwem no nsese de Abraham ni onyankopon e wa yonkofa no onyame no ebetimi ama no bibi foforo na empokura na ankoba sa me ogide say Abraham be ka say eye pima ne kra onyame no de maame no ono anasa age na de mfa bibia insuma no na the whole story no say emre bamu na ke yakinkan ni nyina ye be hu ni point enema Abraham fa mu nyina onyame ka sa asem ne kire no woni me ne yire Sarah na asem we kura me ko kanche Sarah na say menye den sanima we nyina ye nema na ekoso wo na dwene mu Abraham Bible wan kanche ne yire na o nyane Isaac no sorry ya omoko no a na Isaac san busa ne papa say enwa ayi ejani weni na ogwama ye de koba for ye no o he in fact my quite can wo Petrus and prophet say asem wo busa Abraham no ya de bia it pierced through his heart. Yes. Na esan se onyame ode no ho atu nyame su dire answer ode ma say onyame no abeye de obekire so nti adesua meme fam no ye betua free Abraham sa ni crucible onyame de ni fam no say Abraham ni onyankopon ewo ayonkofa na sa ayonkofa no ena wo say yen so a ye di akiri eye adesua mayen say yen so ni onyankopon be ye ebenya ayonkofa na ye koti bia bi mu ati saa onyame asemu no yesu ya giatum se onyame ena se ye efiri se onyame omfa ye mfati bia bi mu a ebese ye no anase ye ko ha bi mu a onyame eka ye ho ewo saa ha no mu so omma ha bi e bure so enye den emre so nemo wo de bae saa nyama we nyina wo de afamu a na wa sisi ye amadachi enkwaje yo na this week no twen ya adwena si we see last week Monday and Tuesday and so what's be a stream be any pampe nyina some ya ni age na Monday ni Tuesday ni de etwem ya bro so na record na that the temperature ni ko ya ko do say 40 plus nipa ho kire o nti UK de ka say be a streamer na de course last week Monday Tuesday no emi ho say be a stream be ayempe yes nti Abraham de no enyo ofiti ho na nyam mese sa nsohwe anate ode oha ne ba de so na ekwaya ehun say from Genesis middle of chapter 15 by ehun kwaya nyankopon de Abraham nam so afre ne nanante abe pimp sa amne na nyankopon ewoni mu gidie se nsohwe ebeba ne so no se de one nanante ne nyame one ne kasa ne nti nsohwe bi ebeba ne so bia se Abraham hun say efri nyame de obetimi agina Inti we mra nyame kan no enkam no mienu a ebe den pa ma yi but enam say na Abraham ni nyame kra wa afre ne nyame odi na chinti oye city e wo how dinam ye so obe de o de akura ne be afore ama nyame then we nyam kan nyame say bro odi ne hoto ne so no so nyankopon hye ne ho ani nyam ekoyi aboa another drama ye so odi ne bo afore inti we ma nyankopon ehu say ampa Abraham yede ejini di yi ti nyame fa Abraham so yede e man bosha wo ma ne mana e be mo ho yo yenhwe bibi da obeba mu ye ka se Abraham na oti onyankopon ne eninti e ma asema onyankopon ka kire no so onfa ne ba enkobo saafode no oti se enye tigare bi ne e kasa kire no wante se eye busum bi na e kasa kire no otimi hu se identify se sa ni ye kasa kire mi se memfa abofra yinkoi eye onyankopon enne ye be den ni ehu se onyankopon na e kasa kire yin fa obako koba afode obede ni ehu se sadi ya mi kokko ye yidie eye nyame na se me nkoya na sadi ya mi famu yidie sanso hwe ya mi famu yidie eye nyame ye be dey identify onyankopon the voice yo enne no you betumi identify onyankopon voice nyame kasa kire yen na anamon a yen fam nipa no esese yetua ansa na yetime ate
sa voice no se nyame kasa kire no ene se Jesus sa unyankopon no ye na fa yonko okay na onime na mensumi ni no ya ye yonko ye busua enti otemene mensume tenene se de okai o se dwanhwefo no me no enwan no wo mo nim wo mo wura ye me Yesu fi se mete wo mo ne wo mo nso temene ayonko fa no wo ho eni nti no enye obia wote hwa na ada sori a na prekope o se nyame sese ene de eye hardly we okay aha if se wo hwe woni a adisuen de duode edi kan no wo de be maye ni nyina no a enye obia no ofre ni firi baabia na mu ye woni a ono wo ayonkofa okay se de ya setena mu kura no se busua yete a ye ninim ye ho yete ye ntimpanimfo se obi a woni no no ye nso kane a enhwe na nadwo se wo hye sumu kura no kasa wote se obenten ena e kasa no enso ni wani we hunu no ayonkofa no woni ne ben munimo ho eni nti na ma wo hu ye enti saa kwa na so ena be ma ye nso yetimi ate onyankopon ene yo number 1 okay number 2 enso ne se saa hawa onyame de Abraham famu no enye kwara kwa na ohwa de di kan no onyame amie hu bone ankasa no okwan ye obefa so asai bone na one bone eni ayonkofa enti wohwa ne doba Yesu na ankasa no ose nyame pene so ma ne ko saa yawnum enam de wiase bone obeso ayenti okọ saa yawnum na moma min kan sembia okane verse Isaiah 53:11 ose obehunu ne kra bre no ho ade ame Yesu nunu hwamane a wo hunu ye ose obehunu ame kire se obefa ye onum akodu no mpompo so a kire se oye ho hwienye ye ene de oka ye meja ba bia dri se betumi a makruwa ne ntwa me ho eti we hunu amane ama ne kra no ame na mumye hwede efiri mu baaye ose ni hunu mu ena mako atrene no ebenya trene ama nipa pii na ono ara afa won amumu yonso asoa enti se yanko saa yaw no mu a ogye emma efse boni ase nipadua ni to extend se nyame befa yanko osora esese nipadua no osiesie no ma koduru gira pen a esoni ete se kane se de ne ete a boni nti ama ye nyina yenim agu ase na yasopa no nanso ebetimi aba Jesu ode fa yaw no Jesu sa o haw ne amane epi no waka se o hyew a hye broso ana amane a hye yaw ebroso ento ode fa mu sa no ano ne yenso ye ne na yonkofa ne yetina ne yenkonimdifo a na fe no bone no nyina pefri ye ho na ye purified ne ho ate na fe de ye gira ho se onyankopon ba great enti etwa se efasa yo medase pa na chese se wode ba Abraham de na onse Abraham na oba be ye duo nyina eja and dey nyina ebo Abraham di so na wo se nyame man fan so che mu a obe qualified to become say duo nyina eja because onse ensema nyame oba be ye ewiasi nyina eja o enti enye adeso aketwa entine wose wutimi fa some test bi mu na nyame ko hu se dwumadi na me de be hye wonsana anase dwumadi na me nam so a eba ewiase no obetimi agina ebi na Yesu Kristo nso ofa mu no entine I think se adusuan e wo mu pa wa tifo ha se ne se eya amome antwe ya no na reka kakra because you never know situation a wo fam anase ohaw bi a wo fam no ebia na nyankopon nam saa ohaw no so ebeda bibi papa bi adi anase onam so ba be ye bibi enti wan ma wan nya saa experience na dwumadie na eda wani ma wo ba be no wan hwe ye na wantimi enti ne se bibi to obi anase obu fa oya obi mu a se ya asafo se ya nkwankwa no eya ye ntwe ye bo kakra
ne enhwe because onyankopon wo kwan bibre afa so e de ye na de moma ye ntoa so oya wa no odin ba ko e na ya hwe Abraham de ya nyankopon se omfa ne ba enkobo afode no kasem ne mene wo na ye Abraham a anka menim okwan a ye befa so great ade ba ko nso a eno nso esaye heart anaso ohawa eno nso anaso yawa eno nso ano odin ba ko ye de atu Hosea odifo Hosea sa okenka Hosea chapter 2 from 1 no eba ni nyina na odifo yo Hosea ya time na Israel for ekosoma abosom omko ye niema nyankopon abomination niema nyankopon se omonye no that is the time when Israel for accord that kind of state onyankopon ekache Isaiah say sabe ne yira no wada ne janchire ni na wada ne odwama mbofo na be ma we fa na de ko be we fa na de ko onyankopon ka che ne se onsan ko ware oba no emfa na ode ye adusuade ediama Israel for no se wo ye prophet na fa ne say pastor ye ne no wa ha na se na pastor ko ware sabi prostitute ojo enka se church board anyashia sa de we de enka church board krompo be hia wo ho ana meboa sa hit we de church board krompo nka ye be hia ana meboa yeah na wo ye prophet na wo ko sa de mu a di adusua na nyame pese yesua e wo hase why said the ekoso nyina no wase bibia is going extreme this week adusua na there's omo adema omo nyina na nyame eto omo ne the na nyame nim so omo de o betimi aye nkunim before o say Hosea yo difo wo Israel man o to Israel for bo omo kokko e wo de ekoso nyina ho nanso Israel for ye no mu ntie nyame de totos na ne yira e fa ne goma de waja ware akwa de mema be akwawo na nyame asem asa aba ne so se sa akwa ne ko ware obawe entosumu enso ono de no wati nyame ne no onim de nyame pese ode ne ye nti oye city etie nyame asem sa akwafa oba esa ware no ene tena na na ka se kire Israel be bia omukoye no Israel akọbọ dwaman wakosoma abosom ne ahoni na ni kwa so ombesi na nyame fasa akwa we so agi ne do a ode wo edo ne man a kire na kwaya wo be faso ma Israel for na ti ase nyame do wo man ase panse obefa Hosea so sa abre no adi sa adwuma no na nam se Hosea aso ye nipa bi a otie nyame asem no otie nyame ne no odi nyame asem so nti ono so ye city e ma nyame e fasa akwa no so nti to da bi a de mesua de sua na medwuno ho se nti ye pensu pa na bibi se yesi a enka cha logic nka ma for logic ne no mo be ye kra no nka wonti ase na so nyame asem de ose logic ni na nyame wa no nante a wote ne no so te wone eduru me bi a me no mienu no enam se enti nyame as eni nti bibi se ane ye de ye jana sa na enam se na Hosea nim se nyame a wa friend ne adwuma ne amane sa o chere so onkofa oba no no nware no nto ye de odi nyame achi etie nyame asem ekodi adwuma no ema nkunim ye de eba Israel for no yo me da sepa akwajedensi ka ho se ekwan nyame fa so agi ne ma no ebro adwe ne ntiase so efri se adentina e wo se onyankopon wo pese wo gi Israel for na ma odi for ekosa atibie no na proud to that no am say before onyankopon be frɛ Hosea so ma yadwuma no nyame ma ne da ne fa I think 3 months ma ne fa ya bebre mu so said ye be ya Hosea obenya gidie anase obetimi atena onyame mu se ne ma wode wo si no so bi wo haw bi a esanse wo no afa sa haw no obetimi de aye adusuade kese de ama na adusua wo ha pa adusua ba ko a ye beka ho asem se boni emudu na ansa na onyame betimi age ne ma afri boni mu no in fact it has to cause God just say adikese pa if you say nyame pese ogi Israel for afri o mabosum sem no nyame pese o kire se odo Israel for nti odisa do no esi ho ama Hosea wo yira waware no a waye halot nanka ensem fatakra se obesa akodi nchembio we kra the story no kra san yiba se sabre na onyame kasa no na obema bi ebi triska so
afa oba ne de ne ko ene onyankopon ka kire Hosea say you bottom sika afa komo be ma na joy reserve de brefi. That is amazing story. Ne nyina kire say odo a onyankopon e wo ma ne ma no matter what it costs God so obeji yen free ye how mo no onyame ebe dey obeye amaye no na ye gospel ni nyina se de onyankopon edo wiase a wode ne doba yes ma ye se obi Yesu obeji ewiase nyina esi ho no nyame efa Yesu Kristo so and into we hear Isaiah chapter 1 verse 8 na Isaiah chapter 1 ni nyina na onyankopon ka Israel fo bone ahoro ma ye nyina but obedru verse 18 no na onyankopon pause ye osimumra mi ni ye erade na ose se mo bone to say damrama mema na yesu chirema na sa bresa nkra wa ebe yesu odwanyi onyankopon be yi ni dokesie ne edi akye ama jesi yesu yehu se onyankopon edoye. Okay. Yentwe ho fi bone ho na yentra onyankopon. Me da say elder. Me fa nsem mi no be. Awon se sorry ne de se de anemfo adi kan keka ne yehu ni nyina. Nyame ne domo no. Wa twusu sa kwan we fi so wo su horo ne kwan wo do bebre. Wa twusu we ya eye Israelfo no omo breso no. Eya de a we kan say ye chiwade. If say wo dwamanfo no wo no baby nyame mehia umem fi say wo kra de wo no wo ye pa hwi bi. Yes. Ena fe nso emma no abewo no nso adwamama no ono nso no oni chefa bia wo nyame esun mu chese kra fi say wo de wo ye adam fichi bi. Enti Israel mo no na so obi nware ye pa no a so ogu ni ho fi no na yade a eden. Aha. Ena wo mo anim sembra no enie enhihye nini nyame se saa de we ya na mefa so enti won so kwa wale dwamanfo eye achiwade no na me fa nkyere mo se mu Israel kwa na mo afa so na eye achiwade se be ya won beti ase ebi se nyame nim se eno so na be mo mate ase ebi se me ade a me ye ne ye achiwade no ka jem se eno nti mate ase saa kwa no so na anam so at least yes. So enti eno no nti ahane ma yehu se upon Israel tuatie nyina no nyame eye wo monkwaje ho adwuma. Yeah. Efise keso ogya wo nanso otua na mo che so oyo nkwaje ho adwuma de toso bio no nso no wa ma wo mo ahu se upon wo tuatie ni nyina mu no nyankopon da so wo mo. Yes. Si enya saa dwen we yi a ebebo ami aben wo nyankopon. Great. Yo me that mwasipa say gidifo de a bit of a you say enemre enne say nanka ye be fa sa asem we enne sen pa nanka me no mienu ye be fa sa asem we say asori elder abase sina oye no anase BBC anase asori pastor abase nyame kasa tre ne se oyere de nanso onkoye bibi etisa and then me pa no ye de adwene bua ye beti ase sa ene de no kureni wiase ne de wo mo de wo mo te ase because ekoso wo mo yo aha obi kura wale ne ba ekoso entie ha wo ba se ba kristoso mu dia asembisa ewo eni nti no ebehia obi kan se adwenche ene mpaibo bebre na yenhu se okay se nyame akasa ye nyi nyame achi na die nti ana die na ekoso a sa kasa no abaye wahu tie behwehwe we nyina se no kure ni ene de asafo ni ye bi enso ekosa no a esese ye gitumu because yenim nyame akwan so great ahandi enyemre enso behia anamontuo ni adwenche ne susuhu bebre titru pa tie na ekoso a ebe ma nyame ebe ma watu sa na mo no yo kwajedensi this man now ka say nemre
ebeden se nemrem de beji atom enti nyame wo kwae nemrem ode ebe fashion say every generation has a stage sabre no nyame yi sa sunu ne e kwaso no se de be ya omanfo ni Israel fo no beti nyame ase yi ba e bi nemrem no ebe fa bibi ana nyame be fa kwan bi so aye nso ye beti nyame ase e chen se bi ode be kwa kofa sa e ban no so okay yo me damase ento aso se ne be ya ye mre no disuan de se ye di acha ye mre no so ebe wie ye hwe Job nso de no this is another one ya hwe Abraham de ya hwe Hosea de ye hu se we de sa crucible we anase sa chamfre we ne de ano den pa ye hwe Job nso de ye nyina ye nim Job de no so kan Job chapter 1 verse 6 na eba nyina kire permissioner obonsam koje wo soro na afi onyame ma no ho kwan so oba na afi ohawa wodo a Job efamu na afi oba 2021 na hwe response Job nso edema ye chese still na ni gidie oda so kura ni gidie mo ye hwe Job die no eno nso yehu ne sen because Job die no nso ye ade a no kwasam ni se etumi ne umienu a mi hu ba bi ebefa na ne de no krampo de ne ya ne se atoyeranchem no ana so ha no ba na bonsama hyeda sumo bi no akoka akere no se na aba wafu na ahye wo wa na che se no odi abobo wo ne ma no mawu ana wasa de afu de no so abeka ho ohwa na bibisa ato na no bonsama sumo bi no akobo na mane che se oya wo ni nyina o manahu ne eto no kwasam ne se wo ye Job we de stream power eno so yehu ne sei. Okay, say Job dear no so no. Said the Odi Kaka no, Job dear ne extreme. If it's a Job no ankasa no onim nia ekoso na brabomo. Onyankopon woni o maahia ana obonsam eba ho. And was call he has run to and flow, which is a ne Nyankopon no aka say na wo call ye no. Uhu makwa Job. Now who said was it also Job wo na wabọ no ho ban eno nti na de oyema wo no oye ana Yakopon ka chere ne say na the story ni nyina no kwadwo de ma ne ye eyi ne say obonsama mo Job din anko say Job eno Yakopon no akobodi enti na che say Yakopon no na e ma ho kwan say obo eye adisha kese pa adisha first adisha meka ho asem ne say no Yakopon hu mi kodwa free the graph say no Yakopon hu kodwa say no Yakopon so Yakopon betimi adi ho adanse say mema bo nsama ba wo nchen abe so wa hwe na so wo begina ama no on say se ka Job 1 no a o say na Job eye otrinini Inti bra oha no kure komu no na yire ka say until when you will preserve your integrity. Yes. Adinti na won kase onyame na but na Job nim de wagye na die. So no nyanko Job enim de wagye na die. Inti ne how eni ayini nyina mo no Job e wo mu say wo kan chapter 23 a obusa onyankopon sem bebre but not a moment in Job's life or kasati enyankopon ni nyina ne se Job ede ne ho eto onyame so na wonum se onyame a ode ne ho ato no so no o ka no ho wona kwa nyina mu nti bre edru ba bi no o se ede jam na me free me na yemba ede jam na mesen akọ erade na di ma na se erade afa me ha woni se so we ye gidie amapa e wo erade mu a se nyame ehwe se ye benya gidie amapa ye betimi attract no completely so baby no said ne ho pro ne ade ni nyina na ni nyina Job kan sem bia e bradwe ne ntiase so we can Job chapter 19 verse 25 na o say minim se midima for ye den etiase na obegina asase so nti gidie ho asem na o ka ho asem o se de be ya yensu ebegi onyankopon pese wo yi bibi kire ya se be o de fa nyima so okay o kire wo sam se de ekoso nyina no me obi wo ho no mo a o de ne ho ato me so ti sa ne yenso onyame hwehwe se ebetumi de ho ato no so yo me fa kakra enka ye elda kan ye ho wan se Abraham de no nyame na de baaye Hosea de no nyame na de baaye Job de no wonsam na de baaye we kire yen se o ha no aye hia no
afanu no baabi a betimi afiri ababa nanso mo de mo yenhwe se we no obonsam de baaye no se ne ko wieye esan se Job ene ne nyankopon ewo ayonkofa no de ne ho ato no so no te ase man ono no osom ne daa it is more de som no kra na ye brunsam abufu so enti nyame nso ba mu se so obonsam de abakra no a nyame be ma ne nkunim de afiri mu enti we kire yen se nyame de ba o de be siesie yen ame ye ho ate ne aye kono so obonsam so de ba nyame nam saa so enso de ebe gina yie ama ye firi mu afi totroto that means say nyame ye de ho beto no so no ene hia ne enya de ho to no so a yada efi se ba bi efiri bebe bia ye dem so enti etwe abia se ne somu no oye nkunim di ne efi Job Bible ndi adanse se ne som pa de o fe ni agro na ne yire mpo de na chekura ka chen se wo dwedwentwie kasa na wo kasa enti ne yire ne onyankopon ma na Job echuso no ochuso ni nyankopon so ne namfo nom ne onyankopon ma na ochuso no ochuso onyankopon because ni bibia ene onyankopon enti ene anom de de ma ye ni nyina so ehia se yenhwehwe se ni nyankopon no benya ayonkofa kese ni de hu nyina to no so se etimi to sa na mo no a ohaw bia bebebia no ye ni di ne enom ye yenkunim defo ena kakram de ka hon se Job chem fra na se crucibles anu of fam nyina no ye hu ni se na nyame enim etona bi o ha ya na ye fa no ma mo ya na ye fi se ya bon pesa nyame ontia na na so Job de share de se nyame o ya we no no cry de otimi ma ho kwai so de o ye Job na catch up on something the crown de on fanesa anka then ka bon sam cry ya so de sabe ka ne kra ka Job ni hwe ka visi ya hwe 122 no say ye nyina mu no Job anya bone no wa mu no nkwase asem amu nyankopon amen na ke nipa wo motia se anaso omo a de Job nyame de na ye no na se kwaya oni nyame ana nche no na omo bu se de ekoso no de kompa nyame kra na yire kra kan bi kire no na so Job de ohu de se de to no na bra bo no nyame ne kutam ne life na ye nyame it is nyame ejene nkwafri ni se ma de no oka nti aseda no de ma nti we hye me no mi no de e bra bom ni oha wa ye komu nyina no ebi a won so nyame yawe onim se wo fam na de o hye nyina se gina na wie no be nkunim de for se de Job so ye de ye nkunim de for no ayenhwe afutusem a Paul chirokoma Korontofo eno ngoma etoso mienu no twe baako yihu motwe ne enkron no yenhwe se elder wabia 2 Corinthians chapter 1 8 and 9 no yeah 2 Corinthians no 8 and chapter 1 no 8 and 9 no Paul chiro ngoma bi na mu ensam no ensampo bi wo hono ma ye pese ye hwe na fe ye hu adusem betimi asu afrimo o se na enuanom ye mpese ye de ahohia a eba ye nso Asia no esiemu se ehye ye nso eboro ye nso tumi so ma afi ye nkondo owuo na ye nara ye hu no ye mu se ye bewu enti ya mfa ye ho anto ye ho so na emom ye de ho to onyankopon a onyane awufo ne so amen sana very good is a very powerful Paul atro honomo so we 1 verse 2 Corinthians 1 verse 4 no so abun say Paul nso ka asem bi nso e wo honom and also 1 verse 4 no the reason or state reasons why onyankopon compassion and comfort no e wo so no 2 Corinthians 1 4 2 Corinthians 1 4 na 4 no say ochechire yen wire ye na hohia nyina mu na yatumi afa awre chechira onyankopon ede chechire yen wire no so
akyekere wona wo ahohia biara mu yere amen amen on the first no wadi kan aka how from komu at the sense om kondo wo you preserve the yenwu na ehonto ye so that say om just how no amanyuhunu ni osuni ota na ewo mo so na fe no om kondo krampo say ankomu krampo na emfiri ho na we say so otwekere om we sene ebe ya om nso ombe den om ti so I say no die na Paul pese okache yen wo habra ye fa extreme nyankopon ade wo fa extreme heat emu yo men ka bebe kakra se wo bibetimi aye kirikire ni a asetena mu no se ko college kusua sade ye kirikire ye kirade watimi aba ba kire ebia ye woni pa bebre ho aye so we dey talented ayadum nyame na dia che no ade na nke yamfa na saa mo nkonko kirade nso ye se Jesu akosu ansa so ahu enti kire se obi a wono wafa ade kire mu no ene wotime kire enti so obi wo amane a ti mu a wo pe wo wuo na wafa mu afia na okotusu obi nso wo saa wo ahaw no mu a me who so only the right person obetimi akekere say nipa na were etimi age na free mu efri say wa fasa hawo no enti de awunnimu no e na wonso utimi ede na say won fa hawo mu a say di nyame achi na niema nyina ye dokodoko maye na wo sone a na akoto say obi hura mane a obede no akekere no because why common dey with that sa ebi say mete say oman so panin bia a wo mu wo sika ne ba ye kakasa ye friend say wo hia no bisa say de ne ye friend wo hia so hu bi da na say ni pe wo de no kwatena ba bi say ahia fo a wo ba no mu nyina wu so etinyame de Paul efasa tibia yi mu sebe ya ono so betumi aye bre chechefo ama woni a ye befa saa ha oni nyinam ye hu wo Paul aduma yi medas so in the same way no sana yemre ni ntino ye betwa na atwitwa so in the same way no sana ye nso na me betimi de wafa saa tibia ni mu sene ebe ya won so because wa hye yense yenkwa abonten kwa kankyere afoforo yentwe omombra enti wo no se foforo no so akoka kye no so fa ohaw mu ni se wo wan fa ohaw mu anya se experience na obeden ni experience de aka kasa kye na mo no so de naba enti I think say agilifo we ya futusem kese pa de ma say sometimes challenges and also how would ye fam no enye se ye fam keke nyame de ye adusiade de amayen sa se dwumadi odi ahye yensa no nkofo aye wo se ekofo mu ba no fa saa o haw no mu ti se ye no ya nya saa experience na ebe ye din se ye kwa ye betimi ni omo ache na etimi di omo nso aba finally no entwe wo se sa wo hwe adusua yesua nyina na obi be ka se nyankopon trimodin nyankopon ye wo ye bully ana se nyankopon adentina was a woody nipa ye was ye dow would ye fast or how we moi anka because will be a wicked no and anka odin on crop of fasa or how we mo so be kasa some na anu ye ben and ye de bemano and I say ye be church in fact Isaiah can't send you Isaiah chapter 43 verse 1 to 7 no say elder why Cradwa and Kayan 1 to 7 say you are na fe said ye radi a wo bo Jacob na onyono wo o Israel no ekanie ensuro na majew mabo odin mafrew wo ye media se wo retwe nsu a me ne ona wo ho na se wo refasu bontene mu a eremfa wo nko se wo na mogemu a erenhyew na ojaframa renhyew na me Ewrade me ne onyankopon Israel kunkuru ne wojefo no me di Misrim aye agedie amaw me di Ethiopia ene Seba esiwo anemu se wosombo mani so wanim abenyam na me na mabowo nti me di nipa bema esi wo anemu na me de amanpi esi wo kra anemu ensuro na me ne wo na me ne wo ewo ho me de wasefo ebefiri epoe aba na mafiri atoye maboa wo ano
makama kyerɛ atifi fam sɛ fame na makama kyerɛ anafo fam sɛ emfa nkora fame mabani firi akyirikyire bra na me maba firi asase ano obiara wabo medin efre no mede 7 say na obiara obo medin efre no ena me bo no me ma manum onyam menwono no na meye no amen yo so in the light of the dynamic ekan so wo hwe the Isaiah chiri a enkransesem ben ena ewo mu even though say yehu say onyankopon ema kwan ema ye kɔ or yawa sometimes are not demo onyankopon no asa kan no Isaiah chapter 41 verse 10 or say my insuro I didn't know all kanisa because yeba be dinner chino or how near mane in fact or can or Matthew chapter 5 no I think verse 10 11 or say me didn't know yebeka or how near mane or the bimu be too fiase be ye near ma ya e dia chemo but mama money nye if you say more ketua pa bi e dey e was stro onyame e hihye ni sa if you say the great controversy no obonsam a on pay ni ye no or the how near mane e ne beba yeso but onyankopon pesi wo training yen se wo de amane no ba yen so a ye wo anida so e wo onyankopon Isaiah 41 fato where in verse 10 no o se menstro be not dismay na onyame se wode ne trini fa no be den e be kutai enti ye haw ne amane bia ye komo bia no onyame e de onyae mu o kan ho na si gina kosi awie ya ibe ye nkunudifo ashimti kokran yo me da say oh say sa extreme heat no wa chem say yenti anyame de ba ye so no fa atrapa miensa wa say extreme heat is to destroy not us but our sins yeah wa ho nye nyame de ye de enko ye na bone no person wa ye de we yifre and extreme heat no ba ko biam is not to make us miserable but to make us pure as yet here ho say the last week esu adehia ma ye ho say the good o person o yi a obeso you good now the fegem wow na you feel bibia from now to me who anim kura wo de ejani mo no to me amaya e de pure and na de toso me ansan so say ne dra wo ma ye nti tabia no de afasa ne ma ye de abisine ne kwampa ne so enti badam for video ya o say Jesus Christ nko amasa asi so amewu anko ha ye pa visual say be FM na Yesu Kristo abefam bi wa ntim ko mefam ho bi anko e bi e beka so wonte ase be nam so wa befam no ahu oha ne nipa oha ye FM no wafam bi enti no ma ya rehemu mo gidi mo se yan so se de FM nyina no ye betimi ayenkonim defo enti de nya mede ne mefam no nyina nya oseye nta na emom ye yie die ne boni ani begu ase ntira yo amen madam asepem se yemre no atia yempa ye de adisia no betwere ahase abusiafo ye bema mu nyina nso ye beda mu nyina nso ase se mo anchi mo afidie amfiri ase na kwasem se adisia no ayede pa ye adisia etoso enum na maboafo ya aboa ma ye de abrewe next week nso ye de ne etoso ensia no nso de ebebro no kwasem se next week de no nso eja wo mpa se and the actual extreme heat he say struggling with all energy and no say powerful you know men you home from that send there you know be say share katwani babia obia na ma eda the graft insha so emaye ye na je nkopanya me ye da wase de ubeye ye nia e na wo ye ye ni if you say se we nu nyina mu no ye ntimi ehunu wo do no a ene ne amane kura ye ehunu ye kire kwansan nanso yenim se wodonti o ma ye nyirada ye da so ase amen wodonti e na ade adisu ye ma ye breti se yi mu bra nipa dwene aye ne kesre ne na wo hu de ye nyei no wa ma ye ni da so ase o haw ni nyina hu mu aye ukuta enti ye mra na wo beji ye de wase bebre koswara ne di maye sebe ya yebeti aba wonchen ne nam wadom pie so anyi wani matom abadom so Kristo Yesu dimu amen amen